or Russia started against Ukraine have shown that this is not enough. We cannot just concentrate on what is cheaper. We have to think of the security of supplies. And that means diversify the sources of products that make the economy function well, lifting up the level of cost. That economic logic is not only appropriate, it is a must to follow. But we shouldn't go beyond. We shouldn't say, okay, we break the world into blocks. One works here, the other one works there, because the costs are very, very high. We calculated that just trade, limiting trade into 2 blocks. Obviously, I want to hear penny or that IMF kuna no hesika samni bibia so no moboy en kokono si nyina ye pa na fi ye betwe ne ma fa yebo. COVID-19 ya dia ya o my Ghana ni wiase afa na bo ho mpaye say ya dia no kwa chirichiri kura na nhira mra wiase nyina so no ne yetete a kire say ya poyempo asama ne muso na China man no ya wo me yakofa bae ho no ano ene ya dia na sanso a hyase abusua se ne yesi bi kuma de hye no ma akeka bi mato dem wo no enya sem ketwa na no nam so mapanyipa ya wo kuma Center for Collaborative Research wo hye hwehwemu de fa emuamo awodo ya yemfe ani hunu Dr. Michael Owusodia to Dwa Echremu say China man no ankasa yade ne ba ne won man fa ne serious sa wo se nuoma bi wo no mo a sanka ya vaccinate ya wo wompane ne ade no sa man no ankasa nam wo mododo ne ade nti no nipa dodo no ayi wo mani ebu mani gusu amane yade ne sanso pese esanso man musu biem wo China man mu ye wonipa bebre na omunya encounter virus the boniference and naive population afi na omusia virus na afi the virus no eni omu edipa enunti na maye ne yehu ya ase yare na epeja ne mopa wo China obia ebokoko se wo se nyina ehwie na ankoya de foforo aman so aman bebre so omicron na omicron no wachiche ni mu bebre kwa it say obeye edukura na ne come the kind by friend say BA 5.2 BA 5.2 no Ghana kura no between July and December ne hu bi na mom ne wo China pa na ya ha adwene BF7 and XBB and BQ inti ase omicron ne ma wawo mu na ebinum etimi etiate se a di akotene sa Ghana han ye nisa BF7 XBB and BQ ni nyanya bi inti na megide se pomdi for edin chese to hono kutoka se de be ya ye mbie ye borders no na manipa bebre mbonchi nkumba hana nti wo hwe mo a ekum bebre ni yo mo a se the vaccine o mu wo bi ti na di o mu dita na o kan share dia to share to hono ye wo so we COVID aboya enya de a we mrade sia no kwan sama number me muntimi sia no kwan ye den bi beba na mom o ye na o reduce impact ano chino wasanso chechiremu wose wano de won hunu say yade no betimi abunkan de afoma Ghana so sene China man no ahya ase de afiri ho nemum ahweyi ohoi ehuhia ubusa me pa dia meka se minjim dise bekum afise eye moye wo China omicron na ne mani bi omicron ne mano somewhere August yenya wave I think say fifth wave it is amone bi e wo hono ebi mako ebi e wo Ghana ye de kan afebru da enti me nye sure say ebe peja ni mo se de peja ni mo kanina ma nipa binum wu ye koda yare sabia no akame ayese ye widie mu ni vaccines alia wono yetimi gina omicron na no che bia ama mani bia afina ebia omo kosu Asia variant we nemo de bia ka virus we no untimi entenase amenda bre nyina no utimi dane ne ho kwanya de foforo nti se koso wa it is omicron ya dia ebia na etimi aso nemo mekoda ne kokonya de foforo a yehu bida wahwe ya na de ni ahahan nti na amenda bia no awoso hwe hu yi na obo hu ban se de bia kame so oda na kwaya abo foforo and take you by surprise emo botimi gina no edisun kuni I was your way Dr. Michael Owusodia Kumasi Center
for collaborative researcher where senior research biologist ewono abusua from free covid-19 sensam no hono from ko youth na forestation ase na mo ka say emrante na chese bosumi be dunie o marketu akekemu a o mabono abono ma mpanimfo atwitwi wo mani enti sa bredi esu a na mraswe dwani o mraswe gefie ma de so mo damango abato mpesua so a osaso ye soafo a ohwe ma yen sase ni mo dodode won sensam so ono abo abugina po wo musu de guno so wontwere ni mehwe wonum no mo ebrepa reverend Clement Asaria wono ene damrante no a ene maba wa no musika kwako kemu ano ene Sompa FM nsempefo di nkomo sei how ne de ye shede nim report ya how ne free sense e free 2018 Yewra Sir John if edi adwuma ba ya fasa amane we mu ma Yewra Sir John ya meto ne nsa frɛ no e ma Yewra loke eso aba be take over that din na ekoso a enti ye gina ho a ye ntiase enti ana ye pese penifo ba abonten ko be kirem ye ntia youth for station that din we ekoso be bia e be tie expect wo so be so no nya de sikati ni ba wono nkrofo nyina ye adwuma na ibiti obi kana wo de youth na frustration for them de ma because you see nyina youth employment there community police for sikaba health for sikaba ade na youth na frustration for nko ade ise ye kasa ide dia no be tia ba ko ene ha ye nyame ana wa ukuta diploma ni HND a onso ye ma 700 cedi nti na je se enye ketia kese bia adwuma no ni se adwuma na gu a de esra ban ne se on de ontua yenka na on kan se adwuma na gu because adwuma no obi ani ho no ma o ka bibi kire ye ji se afi be so ma ban na be green Ghana na afi de ye hu se ye hu hia no be frɛ ye green Ghana ni wie ya eno ano no on hwe kire kwan bi free February be mi se embre ukura ni ho aba ye se ye wo fie ni se green Ghana ni twamu a omo hwe kire kwan bi o hu se ni bia wo fie rani se wo ye adwuma o be je rent free o wo tia light bill ni nyina so de omo tia se ni demonstration ni picketing tie de sa de ni to na kwan ma o Osia fonti branche ma ba wo musika akako kamu ewo youth na forestation mu bebusu mi dunie yentu a wo mo kasamafo Reverend Clement Asare na yetene nka no Asante manta motechine ni dema NPP amanyoko ni Yowra Bernard Chibo siakon dro no abon me na sa chama wontumi no so kasai wase amfa wonde de nipa da sani ba ya tamfo nyame na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ya wono ya mampanya be de chire no kia na ke papa na be de nkunim na woto Frank ade amanyoko no warasansen we nyina kwoto dwa wabra na amanyoko ne mpanyefo ahodro bi constituencies ahodro original mamu mpanyefo na won ma hie hwe adwene ade amanyoko ni mpuntu so no okokire mu se hwe wo mo de wanta wo bia chi ka Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia sanso su se papa no nenim de ne adwene yakita no betumi aboa pa ama NPP amanyoko no won ma konkodin Sompa 93.1 Sama mo ho Bawumia maswe no na no achi no ana panyipa ya wono so di muntintima Alan Cash campaign team Ora Joseph amu aso kirem za hwe chama wontumi papa no wasafata se etwe na so sansa na so de pa kamia se de ode be mani biada enye ho en wo hwe ever na hwehwe maso kakra che ka ono a oye party no chama o hano de bibisa no enye wo na senka odi ani no because party won nhihye no so enye mi open campaign
ntum sɛ wobɛyɛ nti sɛ wo a woyɛ panyin a party no nhyehyɛ biara ba contestants yɛ bɛ contest nyinaa no mo na mobɛhyehyɛ mo na mobɛkyerɛ deɛ ɔbɛkɔ ha deɛ ɔbɛhwɛ wesɛsɛ na sɛ wo sɛ wo take side a sɛ na sɛ referee high player ɛba saa mmoa na saa deɛ no ɛde ɛma nkurɔfoɔ ɛnya yawgye ɛwɔ party no wɔn mu tie sɛbi party no ade baako a yɛ tie aseɛ no sɛ ɛnyɛ delegates no to aba no nko ara na ma party na wani o so delegates no to aba wi a nipa no a wɔbɛso mu a wɔn bɛkɔ abada ma yawo sɛ woyɛ ade na sɛ edu wɔn aba mu a ala wɔn bufu a odi wɔn no ankɔto aba na ɛtɛtɛ nti ɛbɛsrɛ no paa sɛ saa deɛ no deɛ onyaa I was your way, or Joseph Amua, one of so a leading member Edma Lancash campaign team, and I now watch the Muono. Said Yako Sorry, the Chama went to me, I was a penny fortunate. I was from from your Semo Kakani and from Monsieur Hunsen Semona, and Monsieur Moa, Yedemo Air Chrono, Ghana National Association of Teachers, a 20 friend, and Senate and Penning for, and a decataqua Dania by Sebebia, ye Jansi Sinidia, Samuel May, your Hotre, Yenika Pre. Yeah, Botumanwa, yeah, they be home, may ya to Yeno, Wombesu se free SHS, and a school feeding program, no man penny and another Danko Kufado, or more Edia baby. Come on, such a mukakra. Nanka sebi about any betrayers and point to be Edia Sosa cinema and Kerunu Mumbabua. About say, and as some performance and for ASN Yemu Pratna Yenwa, a shang Monsieur Hons and some Kubus, Sakrata, we know, Ibia Betomute Brusua na Omubuan Seni, or Penny or Poku Mensa, ye penny pabedi chra. Okasadema a Minister of Education watcher say kratane de bia ba beto manim na so mo ba yen sachiraye o free SHS nim say school feeding so be yen sachire wo mu no agise wo mu din komo ko akira nsa na so beto na mo bisa no a wo mo atune mo manim ye de it's a discussion that it's ongoing. Day in and day out, we do look at the situation about feeding within our schools. And even if you want to find out from Charles, every 2 weeks there is a meeting with the Minister for Education, the Directors of Education, both at TVET and the Ghana Education Service, and the buffer stock outfit and all relevant stakeholders who consistently part of this meeting to look at the feeding situation. And yes, we had a couple of challenges within the space, especially when we're coming from the COVID era and looking at the economic situation all over the world. There are certain items that were greatly affected. Observe for your Pokuman say penny pabedi echro hwani aman said din komat na ye show mayi ngumasia ho nsensem so na yetene nkanebusia ono no eya no say my na ye se ne yenko omo natefo no hono mo e ne yakobusa wonu mo pass free SHS no enko mu nsusu ye ne say mampani na nado danko akufo ne minister of education so no komo ye ne say a na nkebeboa ama ho kire bremu enko ese bia free SHS ne kwakogu na opani Thomas Musa eye penimpa wona hwa twero so de manati when you are implementing policies, particularly policy like this, which is an issue that borders on teacher education, it would have been better for some kind of engagement to be done. Carry the people along. Nothing like that was done. You suddenly see the thing on social media. Then the question is, people begin to ask questions, people begin to throw out things out there. We think that the approach of reviewing this particular policy was not the best. And I repeat, it's not the best. We don't go that particular way. And something ought to be done. The same thing is happening at the university level. Why are the NUCs complaining? Why is NUCs complaining at this particular time? It is because if Parliament has passed a law and the university feels that they need to do something about it, it could have been better to engage the students, engage other stakeholders to get it done. It is this lack of social dialogue, this social engagement that is creating more problems for us. I was your penny Thomas Musa, a church for penny de manat ekuno. Nana dankwa jube siya ya wodi kan ye drobon so hene no was a from policeman sinimu no no su kiremu wase agogo district police commander yero wusu bempa papa no woni lem na babia washase a wokeka kwore ho atoropa se watene ba bie de ne hene na yewura owusu bempa so ne namu kwati kwa so ekunkum krofo na ntwie ewo babia wote wase ha dwene na wanhwe a wobema kwan ama wonmo ma na ntwie wonmo kumwomu nyina da papa no womne na dine pa sane sane fatanti wosra GP se womrem na ne de hye no onkasa nkere no eye agogo district commander police commander
ɔfa polisifoɔ ne polisifoɔ ne atu a na wɔde kia ka ho na wɔn abɛkum anantwie wɔ yɛyɛ district no mu na wɔn asɛ sɛ wɔn de wɔn yɛ dɛ ɛkɔ etia Ghana mmara ɛbaa yɛ no magyina so afrɛ dɔbɔ nso police station sɛ mo ne mo deɛ wɔn sɛ yɛ ne mo hwee ne yɛbisa sɛkyerɛ from plains a wɔyɛ district commander wɔn ehwɛ kum wɔn sɛ ahwɛ dɔbɔ nso wɔn nso wɔn ne mo hwee na ɛyɛ Ghana mmara sɛ agogo commander wotimi fa a polisifoɔ de ba yɛ district mu bɛkum nantwie de kɔ ɛnyɛ ne kwa no na wɔhwɛ ani brɛ a frɛ ni fo de ba ha ne sɛ na dɔbɔ nso yɛn bɛ ho asɛm anka sabi emoja betimi ahwie gu masase so nanso wo basase ati so yi a emoja hwie gu odie sabi asi dada ndie hwie moja bi engu yɛn asase yi a yɛti so yi ebiu nti me fasa ka video yi so na mama ago commander ate sɛ ɔntwe ne ho firi saa de no ho efisɛ frɛ ni fo nso mate sɛ ɛnam sɛ de wɔyɛ no enyamra kwa nso te fisa america otu saa na mo no a ɔmo ne de besi ani ma de besi ayɛ dai asi na panim wɔn tafie masefo anso nyɛ dai ɛmfo jago commander yɛ frɛ owusu bɛmpa saa de na wɔyɛ no ɛyɛ kro no sɛ jai sɛ ɛno kwasɛm nie no sɛ wo yɛse yɛ Ghana mara yɛ adwuma de a na ntwero ku no ani kwa sɛ ɔfa kɔ na yɛ complain na chi na nkie wura no na farmers nso yɛ complain yamra office one mo complain be na why watch fulani ni bay ana kum na ntwero nso no ehye fridge be mu uni kwasa woto uni kwasa wo we ehye fridge be mu na court be nso na wo de akọ e be fem sa amre so obi na boss apa na osu be mpagyae nye sa wo de toka ba search from place ne Santi Achem North district mu na ato Ghana man nyina Santi wan na obofo ne kasa twon firi ho emu obi nye oyedom yedom kofa sem nkwa ho me safa kasa video so ma regional commander so ate se ago commander dwuma odie no wakasa one abamu mpanimfo ri bi o ma bom ya medisi yidin no no ago commander na mbakuta no de ko se kan de o se me kama ni hu se oni kwa so owura district mo fit na kure onsi district mu bio ye stra ye regional commander ene regional minister ene IGP se sa asem na siri wo momram Muna bibia ntimita dinwei aye drobon so hene nana dan kwa dwube sia wo ya odikan awuzafo ejina we so na no pay nsemo e papa no de be so mo ne de mo asi na ya sori amama hene yedubu acha ba betena se atoa so amamu nyina mache wo ade acha bi adwumadie so Sompa TV na Sompa FM so ye ne be so ma no pay na ya abo amalibi aboga no pay mene akosia aji wakode boatin 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nurse na wo to ase na fa wo sire mu na fa